to Mudaka take on me here. I will do better. Yes, I need the man to be a best one. Nanamuba, a charming Indian manu. Woman, Ebano, be answering, Nana, will be answering. Will be answering. A charming Indian a charming Indian Nana Sally, and I am afro. Nana Banka, and I do a son. Nana, I dear more do any disono. Nana of Sweden. Blah, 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 blah. Nana Nidia San. Nana Nidia San. Megashira mesina mebe wagana hanyine abefia. Woya wukuna baby na wukuni yoba. Ebe na wagana hanyina na abefia no. Ani die mesewe furu mesewe nyado. Yadi die ma die se na jagana ha de hemfo ne hemafo wo fa dodo. Ye tuntum. Kokko buru. Aha. Sadi ebini aba ye. Sewa aka ye no. Dia eba no ane say nana asarbedi akọ ayen share ba go hene nana ina di kan no sanso era ya papa afrifa afintai ono so ka ho bie nana afesede die ade mo ojo tim de ka to kwame apia ono ana ye aso ho de ti so hene ono anso ana e de kro hene ade ma kokofu asama man hene nana ana afenso high life lovers ina di so no high life lovers, lovers of high life. Oh my God, papa, tuntum, koko so akoko. Omo mo ba o ta papa. Aha. Papa. Na mi ka mo se mi yanko. Miro, baba le to ha. Ni se miro, baba le to ha. Sa so na promise, ono so ha. Lovers of high life. And I want anything done.
So sabi eburu na ma wada ma eti o e besi be de chako she kotodwe enne awurade na nakasa me enko pia yo oba hema anotiwa yeda wase abusia enfre ye oman enfre ye ye nananom ahemfo mo edwabo yase adofo efi apueni atoye mo ha enam ye nia yade nyina Nana Nsiah Piesie enne dai ne ya usia nom sikasa na edoma ejira ha anya dom bia se Ghana man mu nyina ajuntufo kuo ba tan a omo na esinum ntuna na epuno sampanifo yi na ehwe anwom ehihye ye nyina so awo man mu aya damo music right organization any musica and amro music right owners safo nyina kabom na ma ajotu foku bata no ayedum na oman no so ajotu kuo no etimi konanim ye gina ha radio ni ho ye ni ho a tv so ni ho ade ti ye gina ha enna nwume se ye na bi afa hwesa safo no etwa license a e ba ko ba se omo bo ban we ye na se anabia omo ko bo ban no anyesa efibiri koi tax force na ye ni abere no ye mfa se wo ye na se ni baba na utwa license ni baba tutu ni ama no e dia ko ni asande wa court iti yesra efibiri ko espiri o ho yo da bia ni ade bia ye de anwum adwuma no se wo utwa license a emfa se ye no se ne etie emfa se dwumadie no se ne etie no etu ko fa hwese saafo no wo license a cover ansana otie sika masafo no na ya megu wani ase wo aye no ana twabo no ase na mompre yan wo ne edikan we yo ya san gina ho bia mu a ne gina ho awo gamo ani dim ya nana
Kyeraa ayenga yemusa oye nana timusa kene itinana ye pato so family nana office de dia nana office de dia ade hu odro nana timuda hene aha the first one edika wachi obi maaye wani obi maaye enti yesrofo so family babusia fo de gira he ye gira o ka mo music na amodi mu say ye obi fi mu a ana yahudi pa bi fi mu a nhyehyɛ da ho awɔ office no ɛna me to bi akyerɛ wi hwɛ no wadwe ma anya okosene ebi ana wo tie a tie ne yie sɛ obi fi yɛ mu a na ofiri mu kɔ ne nsama nkyerɛ a nhyehyɛ wɔ ne sɛ agoro a ɛbɛba ɛyɛ no ase no gamo ɛwɔ mu kyɛfa ɛyɛ 3,000 Ghana cedis 30 million sika dada no hwɛ no hyɛ wadwe no mu ɛne ɛmfa wo ne agoro ma no sɛnea mobetua yan gamo di mu no yɛ mu 3,000 na onipa na wafiri mu na busua so so wayire so woma abusua no mu no ye ma 4,000 Ghana cedis ayi insurance policy ayi ho ayi de ma ani esama 500 Ghana ye de to insani nsuo de ma adofo itini na ye 7,500 Ghana a gamo ede ma abra ye bu bi afiri mu no mo nsama ye ne odikai aha na ne nyina chi no nana office bi die ade ewu odru ena odi Nana Nsiah Piesie abusua ni mu eba office and it yesre se efri edadwo ada ekono ye be hia se nana be die ni mu na abusua na ba na sika aya to di no ye de ku kata so ne de ahye ne nsem it ejira ha na ye kasa tia ne se mompre yen na ya ya ade Yama menu so ha ye papa abachi de yere na ye papa Thomas Foto a wafimu enso yere ene ye papa o se kofi so yere omo ha iti ye hu safo no so a ba bi ekobia no mo echi dom enye yi asenko ena omo ka ho bibia omjuntuni bi ya ombete no safo yi ebo echi do ye hu omo ayenso ye de so ye ma me no ye mama kwa ba ye do omo ye pama se so mo pro mo announcement to say your papa AB council so there ni nyina so and on service school it ni nyina no so say no ha mo better announcement no to aso of service school dey kuma say Kyeraa adeti AB bia na yetama ye nyina ye bim enti ye wo ha na ye cassette ya no ye bia ba ma abepeso so yere e wo ha abepeso ye wo ha akufi aha ya o de so fi ni ye wo ha ti ye prince afo ni nyina adie bia ye ma mi bi ti be bia ye bibia obabi ti ya damase mama trose ya damase sadia me kan no be informa na ni nshabe na chafo me kan ya yero wanto mi me kan na ase ya mama na yera edi pa wa ye wuche wure mu wa mu ni panisika ya damase do da wa de ba be ye ni asentune na ka chi no ba me na chi pa yo na mesramo ayena ne egusuo no ayena ye nkoja ne ba ko fon na ne abrewa empanisi eninya ne blenya e kana nsi na ka to na tie wete hona sa wa de sa mu penipa na papa ya te sai apada wu me pani o ko ba da ambre mu nsuo na pani ni fie enti pa ya fa mu ni je ku nipa ai nyasa wa ko no Okwaba ga ukuru nsuo na pani ni fie bese dia ma tunu tibeshem ya bara na agasoro ya mechal na watu afa amudija yo na mo brai na nyamre se dia nyamo kwa ya bo asa abode na no dina piti ya guys yo sabre santina abai bema preso Smartin cancer and a Piama Watson. Woman out to Santa Yabet, and I'm not that room. I'm much your family, maybe. Or what's not saying, I'm not going to then I must say. Did I put you what about your stomach?
Ah.